Sɛ na panyin yi ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ sɛ ao ɔbrɛ onipa onipa ne ɔwire a ɔbra ɛne wara o. Wonim sɛ na yɛn mu bebree na deɛ yɛhwɛ ne sɛ nka yɛbɛnyini, because wonyini na waa wotɔ aduane na wotɔ nam agu so na wadi a, ɛdɛ sene sɛ yɛbɛtɔ aduane no na yɛbɛtɔ bi ama wo. Wɔn sɛ mprɛn pii yɛtɔ ama wo a, ɛyɛ a na yɛntaa ntɔ deɛ wo kɔn dɔ. Yɛtɔ deɛ wobɛdie a wobɛmen, wate aseɛ, ɛna ma wo. Nti no deɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ wobɔ wo ho mmɔdene na wonyini a, na nka wonya sika a waa wode bɛdidie anɔpa, awia, anwummerɛ. Wɔn sɛ nnɛ lipu sɔre yie, wo sɛ a nnɛ deɛ mekɔn dɔ fufuo, na wakɔtɔ fufuo adi. Ɔho ɛnɛ deɛ mekɔn dɔ gɔbɛ, na makɔtɔ gɔbɛ adi. Nnɛ deɛ mekɔn dɔ nkradɔkono, na makɔtɔ nkradɔkono adi. Wɔte aseɛ? Bɛte sɛ obi na ɛtɔ ama wadi a, wonni choice, wate aseɛ? Nti what most people do say is that a poor man has no choice, wate aseɛ? Poor man do not have a decision. Woyɛ hiani a, you can't take a decision anaasɛ you can't make a decision. Wo deɛ a woyɛ nyinaa no sɛ you just accept, wate aseɛ? Nti deɛ ɛbɛka biara no, sɛ yɛ papa o, sɛ yɛ bɔne o, hiani sikani nkwa na nka nkwasi asɛm da baa. Hiani deɛ, nkwasi asɛm a